ni bambo because ye ni bambo na ne wo me say kare no say ye be fa bi police soldier nhihye ne niam a eda kwan mu a ansa na ye be fa bi police a ya fa no na mu oduru pa ye be ba down school a wo kwe niam a wa ye o records ahoro bia kura wo firi mu nyina omuyi nipa ma no kokko ni nyina mu nei protocol nti an Roberts timi eyi omu nipa man ko se police na wanya kwan etusa na mo nti say an Roberts eyi nipa ma na ko na oye police ni a na ya push na ma na kwakoye panyina ono so ba for so push an Roberts bebre awra mu eti me mom de say ye ka ho asem pa ba bi a me pese ye di ya dwene ko pa ye kwan ya ye fa so a ye gye ahobambofo no in fact oko soldier for mo screening mu a enya agrokora ye won hihye bebre me de bribi kura atwam kura na mete ye wo de wo ho kohyem ne ye gye utum se wo be ye soldier ni ne ye mo training after training na odwane a ba bia wo hye bia no ba ba tu amwako adintra se ne be ya ne wasua no omfa nkodi bone na nei se ne ye koyi nti mpanfo ni mana na omu nimde a na ne yekokoso yi se na omu hunu no enti se ye betumi aye bibia fa ho paade a memom de ani a me kan se AK47 ye betumi abo ho ban a police for no a betumi abo ho ban enti ye se ye hwem na ye screening pa ansa na ye a police for se ye hwe ne to asoso a sa tuo tutuo ne keka hon nei aniama langard abano ne nipa adwene ye ne se me kan se nipa adwene ye ne se ante sa o ba nipa adwene ye ne se anwuma ni ho nti wote ho a adwuma bia ni ho nti ubon se films bia wahwehwe a etututuo nka o ya na efe pa hwe nipa bi otum kuru fe ba bi wo kina wo tutuo na otimirika che se action nti ubon se obi kon dosade ne keke inti se onya kwanya bi se ohene bi nipa bi amane tuo a tuo no mu oduru na o se onfa nwen manu a ne ohunu ne wo TV so no e se o put it into practice o de ye adwuma ma e che se ne ohunu ye no nso betimi aye obeya abroso eno ne hye nipa nkuran na one ten na e wo wiase ne se ne e wadwene beye o se obeyo no benya ho akokoduru so obeye no obetimi ayo tentra boys no se bi wu abon se bi timoto so no pagya no wote wokra na wo yam na dwene ye ne se obeye a wo ye ntra otimi ye enti se nipa no wonya ho akokoduru so obeye a I'm telling you don't I'm not lying obetimi aye aha enti sa dwumadie no nyina aka ho enti one me da yakopon se ye won hihye bi a ye bibiman a da chen be kasa a kire nipa san adwuma wo ho na bibi no mani aye kwansudie nkekete afei langard no nsem no me pese atiefo nyina tie ni ye na ye hwe na etimi twam na emmeduru ya ha ni ntra me kan